kono kasa fidie no asogu so a wutie awia bɔ donko apa ho sema no dunsia wo fia ha yebre a yehwe so no saa na aduru me pa cha ba bia wo say anopa ya ma good morning say ya wia na ya ma good afternoon say ya nwumre so a ene na ya ma wo good evening me chi abrofo medin dia sa ba masabi ene medin dwumadie no eye na mennim yentu ya hofo na yeni nkomo kakra ene yebedi abrabo mu nkomo bebre enti masada anya opanyini bi amede ne ba na obekyerɛkyerɛ abrabo mu obamu ahunu de na obamu ahunu sɛde esi bɔbra enti tenasidi na twame sɛ yedi nkomo na duru mpampanso ba bi a mepa kyɛw ɛyɛ nya abotrɛ mebia homa atum asɛm bia kyerɛ wo so abrabom ɛyɛ nya abotrɛ na bisa papa ɛwɔ hɔ sɛ obeyi ano ɛde ama wo enti wodi a woyɛ nyinaa ne sɛ wobɛyɛ din wobɛyɛ kom wobɛyɛ dwo na watie nkɔmɔ a yɛbɛdi ne fia ha ɛnɛ no lipu wɔ na pampam mam na wonso so wanya wodeɛ maka asɛm wei mprepi na ni nyina ne sɛ mesi wobɛnya nipa a obɛgyina w'anim na wakyerɛkyerɛ onyankopɔn asɛm wobɛnya nipa a obɛgyina w'anim na wakyerɛ wo buku mu enyansa na mmom abrabɔ deɛ yɛni hu teacher ɛwɔ hɔ enti sɛ ne yɛbɔbra sɛ yɛkɔto sɛ wɔ bi yɛ adeɛ bi na ɛboa na yɛn nso yɛhwɛ so ne ayɛ bi ɛyɛ saa ɛna abrabɔ ɛteɛ awia yi ɔbɔ adeɛ nhyira wo ɔnte na nim nkyerɛ wo na nampadu na Odipani obire opra anywara obra mena nabi ka asɛm bi na asɛm ɔka yɛ no ɔho metoa na aba besimitirim ɔsɛ abrabɔ ne kayoyo ni abrabɔ yɛ pɛ sɛdeɛ kayoyo ni ɛsoa nneɛma na ebi wɔ hɔ emu oduma no ebi nso wɔ hɔ emu ɔha ebi wɔ hɔ no mu a emu timi yɛdura na eyi na ahwe fam na nneɛma ne nyina ahwe agu no asan sɔre no ahyehyɛ ebi nneɛma ne bi wɔ hɔ no mu ahwe agu yɛ no ɔsesa enya yie Mami nkona ngodi nkomo papa emu aha ye je obani na apombo ko de Nyankopon de ache de Nyankopon ase me hu se utiri hu bo nchanse se ya no mani age ya hwiye ne ahobrase ne ahofama enna de waduru ba bi a waduru yi pepepe ahweyi ahobrase ne ahofama ahweyi ahobrase ene ahofama na ahofama ene da ho ka ho na wanya nan wo de saa ne ma we nante a eboa wo oni da ho Bible class ye ma ye ni na ho sa abo wo o se mfa ye ho ma se de Kristo ede ne ho ma ye no bro ho ase se de Kristo bre ne ho ase wase nua no so gye enkwagye wu no ma wo no that's right ena aka ba ko ne ye hibim na ye ahobrase ene da ho ahofama na wode ba ko kan ma ne ye nan na aye miensa na no endi saa ne ma we de udi so a eduru babia ne mu ade ahua ahobrase e ma den ye na aba no na wo mo woni ada ho no hwe de ufiri ya obeduru saa den ye mu no e ba saa so do homa na menye den okay se maye ni si na ko ni si na ba ni si dia ene e se me hwe
na me hu kwan a mefa so emfiri de wo mu no enko na de wo kɔ no hote sen Use ufiri ohiam utu mirika ko sikam unim ne sika no so ɛwɔ hɔ enti uhia ho brase unim sɛ otu aduane bia odi ahotɔ no sika ni dia enyiyi no korɛ abrabɔ ba bia ha wɔ hɔ sika ho wɔ ha ohia ho wɔ ha but ni nyina nso bɔ mo oni ada hɔ na ɔdo ho ama na wabere o ase sika ho wɔ ha ohia ho wɔ ha ohia ho wɔ ha yenyi bi yenfa bi ba de obenya bia no ko abefa so ade be ye adwuma unin so ɔte we betima di nkatekwan de banku ɛne nan bibiri sisi ye a obum sɛ ne ohia ni abrante a wasi so ɛne wodidi am wani age obi so sɛ aduane kana no a nnura nwumro beda hospital sɛ sikani benya sika to ontimi ni ohia ni a wonya no so no wonya otimi di man ho to no pa won se ba bi o ha o abrabɔ te sɛn ɔbra yi mu ɛte sɛn mpanifo di kan ka sɛ abrabɔ ɛyɛ akukurufi ase abrabɔ yɛ nipa de waba wiase na wo yɛ ana wo de asi wani so sɛ obɛyɛ ɛne ɛfrɛ no abrabɔ na waba adu ba bi a de wo yɛɛ no de wunya ya aba mu no ɛne ɛfrɛ no abrabɔ obetima ya akwadworo abɛyɛ hiani wabrabɔ no no abrabɔ abɛbɔɛ no obetima yɛ dwuma meka ne sɛ ntwi obetima pɛ adwuma den ayɛ anya bibi afirim abrabɔ abɛbɔɛ no no so wuti wo ni obi na wie school o se adwuma wo yɛ katua sente onye wodididi ma na nkakra bum se betomri bi no na anya wuni na wabe nipa foforo though the name of you will not change, the nature of you will not change, but it will be you the same person, but there will be something better in your life by then. Where ya brofo men kan say men sirem me se si ya wo hui ya wo ti hui adwuma ya wo yi enye wo obi se onye wo de nkakran ebeduru baabi no na abrabo mu apagya ama wo de oka ase wonye no se wanya bibi fufuro bi anya abetu mmiri bi no na wani mu chen no abrabo a wo bebo no dan we mu no na adwuma abeye ye no de wo beye no wo ha no na ye wabrabo wonse wanya bibi afirim ana enti me bobra de be firimu aba no eno ne abrabo wo ye adwuma de be firimu aba no eno ne abrabo me ka se wo ye adwuma den ana wo ye akwadworo de be firimu aba no ene ne wabrabo wow nti uni se kwadwofo na brabo so na aba ena de yofo so na brabo so na aba yes de yofo na brabo so na aba ben o nyaade nkoso ena kwadwofo so na brabo so na den nko besie wawie ho abusia join me papa menene di nkomo na meye program no ofre so bi na ofre ya no the kind of wisdom oneme kasa ya no ana me hu se papa bibi woni mu menene nhia da me ba ni mi wiase nyina me nhia ne ba bi ada kane menene hia fia he na adwen a emu dɔ eni nyansa kasa ewo ni mu no ana mapese ne menene betena fia ha na yedi nkomo edi afa obra kwantu a yakoye nipa yi anase adasan ye namu ye bedi afa ho enti wodi etena ase din utie bi eye nkomodie sede mimini ni di nkomo no saa na duru ba bia mabia homa atum onso ni bedi nkomo bi enti me asam de beba mitirim fa abra ho no eno na mebisa enti won so tena ase na yedi nkomo ne kro no nso nya asam bi apese obisa no ede fa obra ho a twerɛto ho bibia homa tumu afrɛ ne bisa fa obra ho obeyi wa no obekyere wo mu
okay so duntini ne bo nyom oto nyom no nyon na wo bo no wo se onipa ne obra ete se akokɔ hwete na ope baabi ato je se ono ara wo betima ba wiase abetu sika e wo fie enso wontimi nyini me yesikani etasi mpempi yesikafo bibire wu a omoma timbe ye hiafo binsu wu a omoma timi to sika no so de kwanimu ebe ye akoso yesikafo e de na de ba ne papa ti ase ne wamfa ne ho ama bere okay ne papa ti ase wa mo nani ana ho okay ne papa ti ase ne wa nwene se da aki hia bitima ba sa ne ma miensa we fi se eja ne ti ase no onim se de bia sika wo fi wansua kwan ye fa so pesika na osua kwan ye fa so ye den edisika na ne mema onsimfo aba miensa bi na dia shobutu o de baba msisi ai ana ye bewia memfa mo asisi a o de mami ameje sa wo ko school kakra wo namfo esunu bia ni fi ofiri mo bae no kre mo wo school no secondary level no ne bi fi sika fiem e bi su friti se di ofiri ye e bi free middle income e bi free rich house na won so o ye poor family yes ade ba kon yesu ohuni se ataria sikani babe kwa akoto no eni se wo ohia ni ba woto obebisam sa de ye nyina nye nipa mu ye nipa mo nyepe babia mu firi baaye no obi kwan de tia nti mu nyina mo kwa mu nuru pe bifro ka bi nante sanete kan ko bi han no no kwa atim obi so foro de nipa nyina atim bi obi so kura nya no so kura bi no waye den no namfom nema bi ti se obi a ufiri baabia bibi nie na wa start abrabo ai se wo hwe wo expenses yie ya ti hei obi timi wura boutique kotom paboa bia 1002 1003 otoko fia ebi kro ko no ma miskanko boutique nkotom paboa wanya bi what you say ye yi ama no pam odeko aja ko ni moba hwana wo ka kire no onni obia enti se won so wo 12000 ne da ho na de ye yi ma no a next time osan pe bi obi nya bi no wo wudwetire na wanya da wo wo sa ne kotom pabo na we equalize wo ho ene ne pa ebe wo enye yie di enti na enye yie de bia wo beka achi to wo to wo ye bitin croford do no no eno no esese o hwa wo ho na nwene wo buo asrewa die hiaw ni se babia nsuo beto a binye babia da babia wia bebo a na mennim if you say wiase ensa tie nyina anya den enye pe enso bia so na adwuma o ye woni pa bia ho untimi mmopom rekwa bi san we ho saa na nipa untimi nante rekwa ho sha atare nanso oso no de yanto aso enti abrabo na aye bo no ebre bi atwam no be na wotwemienu no ye kasa kosi eniema nan wiase ye de bobra yo nyankopon di kan bo ye kuyadwuma ena na Abraham mo ye metem bia me ko tu from the Bible efiri ho na muburu to no e ba asore dem edwadie eto so miensa ene insanu dwuma bai okay eho ena obehu se Egypt omo ye ne do we nyonyo nema omo ye ne do we ko tu from the Bible that's right na ne eto so nan eye ya honyini no ne ade suku enwuma sua enso so bai nipa bie osisu a se wo se wonya sa nema nan we bidia ene je se wa wo pe wadwuma bi
ne asɛm wɔ ho korɔno wa wo kriti unsa no dwuma a asɛm wɔ ho saa ne man na we ne wiase nipa bia de bɔbra kuayo edwadie nsa no dwuma ɛna suku ɛwɔ se nipa bia wuti wiase a nya baako saa ne man nan we mu nya baako de bɔbra etire ni ho tire sitiri etire yitwa se etire se me sumitinam wo su tinam no se wo san na besidi anantia ma na yiyi yesu obi triye wo ba faase na da bia ne beja to amofa na se wo so ba wiase wa mfaase da wo be den wa nsua adwuma wa nko school wa nye ku adwuma wa ni dwa nti se wa mfaase da die na wo beye wo bokoro no ye saa ne ma na bia wunya bia anya obi kobere no nya saa koye saa ne ma na bi to ho ko ye saa ne ma na we bi no nya ade to ho a de obi tima ye no so bako akofa me ko anya wode a ni dine ye fre no koro no me bo ana ya hwe ya topic ni nsisi so enti de minim ne ne ma hunu e wa brabum ni so wunya saa ne ma na we ya ne ma na anu mu baako ena sisi wo de bebo bra so obetima afam yinu a obi wo ho a otimi hwea adwuma at the same time na oyiku adwuma it depends said na ho odin ye den etie enti odua ne kookoo no na oye ne master wo magazine wani beba ho so no na kookoo na ba na adwuma m ho nso no da bi onya kakradi nti bohu se ode kookoo no sika no ekɔ nanim no na ode adwuma no sika no so yɛ den edidi ba ne sa etimi kontem ma okay na wahu saa nneɛma we nso awie no ɛna saa nneɛma bi anida hɔ ne ahofama no ɛbɛyɛ adwuma ahofama ne ne sen yɛsɛ de bia bre adwuma ɛno nson ɛsɛ no nsia na fa bɛbɔ no na wasiesi wo hu adwuma mu ha na nso no boye na watena ositi so ne director bi hu ni se ba chodin disen asabi asamwa asamwa adwuma banko ade eye kama ni sentia wo de wo ho ama adwuma no wani da ho se adwuma na wo ye no eno ano hyebere ne wabrabo de wanyani wo pe foforo kwa wo nsanya anya den enkan enti we no wo tena ho ayeden aye ne yie okay ne yie na abeye no be ma director ehu se asabi ohia se me pagya no ne 300 ne yede ma no ye ne ko 500 na me ko ba bi a mini ho a asamwa ayeden eti ma hwe machi obi so da bi ya obeba adwuma no na ni program time na so kra me yedi kan atena se a ansa na odi fifiri ne amerikatu abayeden aba betena se kru ba ku ya ne nyina so yatim nti wahu ahofama de ba elim pagyaye ene nkoso yeden eba wow na mennim nipa bia sa wote ho na wo ye adwuma ma wo adwuma no nye kese nkyɛn wo ma wo nye kese nkyɛn adwuma no kyerɛ saa kasani me kase ma wo adwuma nye kese nkyɛn wa hu adwuma no ne sɛ ene ne obi bia ɛna ade bedidi ɛna wo de bɛhyɛ ɛna ade befira ɛno ne bɛma wo ba bia da okay sa wo ma wo ye kese kyɛn adwuma na tam bia wo mfa buo ne ani die ma adwuma na wo ye no ase wo so sene adwuma no ya me so ni madwuma ni na wo ye de ho na efero ye fo so ne de ba eno na di biala ne ba no eno so ne de adwuma yi adi yi ne ne ma ba no enye kura wo do ho awura mu no fa wo homa okay ma wani na ho tena ho na ye
ne ne de won koso no nko animu be den ebebere wo kan nsɛm taxi driver bi wɔ hɔ a na otie wakɔgye obi taxi no wokɔgye nipa no wohu sɛ ayɛ dada ɛna wo sɛ wonni adwuma yɛ nti wobɛgye no watwi nti wakɔgye na ɛyɛ dada no ɛwɔ sɛ woma w'ani ku taxi no ho sɛ da bi ɛbɛyɛ adwuma na wobɛnya kakra na bɛnya kakra nso so ama kaa wo na mpo ne kaa wo na ntanse papa mbɛfa kaa no hawe wo hu ni nti bia kakra bia mede pepe da pro yɛmfa nkosi hɔ na yɛnkɔyɛ ho adwuma na yɛyɛ ne yie wie a bia yɛ penti na metima nya adwuma wo sɛ wode wo ho ama ani da hɔ sɛ adwuma no bɛyɛ den wobɛyɛ ne yie na ɛkɔba ne sɛ kaa ne nya nti kakra bia wobɛkɔ akonya no wo so kyɛn kaa no enti deɛ wobɛnya wode so obotom a wowia na de kaa na kosi hɔ sɛ ne mantima anya adwuma nti sɛ woyɛ ne saa ne sɛ kaa wo na ne gye ne kaa na wunyanya bia kwan bɛ na afa so abɛtena sɛ obɛdidi ade ne so ne na ade kɔ na ade aba wonya bi adi wɔsome so na ebi pia wo dan ka o ma me frɛ wo kura sɛ no bi na de bɛfrɛ ka akɔ ebi a wo de ne ntimi kɔ sɛ wobɛhunu ho sɛ woyɛ kɛseɛ sɛ adwuma na woyɛ na kan bia wobu ho kyɛn adwuma na woyɛ no ɛno saa no yɛ den ne tato wo ba bia bɛwura bia wo nsene mo bɔ mutinko mani akɔgyina me yɔnko bi mani akɔgyina me yɔnko bi ɛnɛ oni adwumayɛ cause baabi a obɛkɔ biara no ohu ne ho sɛ ɔyɛ kɛseɛ sɛ n'adwuma no sɛdeɛ wokan wawie university ukita degree okoye sociology also pɛ bank accounting as accountant ebeden enye yie wobɛbrɛ wohu sɛ so kyɛn certificate ne kura wo no nti adwuma ɛso na ade yɛ den o de pɛ bro ho ase fa ko start baabi kusua bibi so ɛde wobɛkɔ anim asɛ nkɔmɔ a woni mi die yi dodoɔ na fapem bɛgyina ahobraseɛ bibia mu wiase de bɛn na mo obi ne obi kɔyɛ adwuma owi a ne wagya adwuma na hɛ ne nsa sɛ adwuma me de ama ahwɛ so obi so bɛba sɛ adwuma na ne yɛ yi na di na obi bɛba abɛtu obi ne yɛ de adwuma na hyɛ de ɔba akyiri ne nsa ne de odi kan na te hɔ asanwa de na de ba adwuma wura na akɔto no no wakɔyɛ kɛse akyɛn no afide de wo pa yɛ ne sɛ nka adwuma wura no kwanti wo wasɛm mu na wo ntie ne de na yɛmfa wo wasɛm na nya adwuma no asɛ sɛ mekan kasa ne yie a sɛbe wabɛhunu nyansa mpo ase na adwuma wura woka ne sɛ wodi atem ɛnti na metoo sɛbe fa wo ho ma deɛ woyɛ no na yere ho yɛ no boa no ma w'ani nna hɔ akoa bɛba bɛyi owura ɔma owura ahwɛ sofoɔ memfa nkɔ bible mu fa me kom aberanteɛ bi a ne kɔto afiase a meme wo ne din kyerɛ wo mehwɛ sɛ wosua bibi ɛtɔm no bi yi ni frɛ afiase a ɔbɛyɛ governor Joseph asɛm na aka ɛtɔm no bi ne ɔno sɛ na ɔwɔ yere a ne yere no aduane ansa na Potifa yere no because ɔno na hwɛ aduane so ɛyɛ den a ahobraseɛ ɛne den ahofama ɛne den ɛni da hɔ ɔmo n'ani da hɔ tɛma Potifa yere kɛyɛ ne sɛ ɔnyɛ den ɔne ne na no n'ani da hɔ hu sɛ wedi yɛ mi wuradeɛ okodu fie tɛma oyi ni fira hemfie hɔ nso no ɔde ne ho man ɔbrɛ ne ho ase edu sɛ Potifa yere pɛ ne no so no ɔmo n'ani da hɔ hu sɛ no nyɛ ne dea ɔhu ne ahobrɛase na ahofama yɛ makutu one from the Bible abusua awia yi sɛ uma obi hwere
enkyerɛkyerɛ a ɛkɔ so ɛwɔ fie ha ya na wahwera deɛ because sɛdeɛ nkyerɛkyerɛ ne si kɔ no yɛni doubt biara wɔ mu sɛ wodi wei bɔbra ɛnyɛ yi ɛmfa wo ne baabi a wofire ɛna nsɛm no a woka no papa asɛ it stands on a neutral ground. Yes. Hia ni hia sikani ehia Unim so sikani bitimi bia adwuma ɛbɛtɔ mmere bi no obiara bɛfa ne adwuma no akosua adwuma enso the perfect manner wasua adwuma no hu no bɛkɔ baabi de adwuma no akɔyɛ adwuma didi ama obi anya na fon so fa so. yes ne ohia ni nkɔ ne hia ho brase sikani so hia ho brase enyo hia ni nkwa ne hia ni da ho sikani so hia ni da ho nyo hia ni nkwa ne hia ho fama sikani so hia Mennim so start adwuma wɔ ha asamoa sese ebia wɔyɛ adwuma ha bɛ emfi bɛ yenum wa akwa experience sese director amre no ho ase anko no ho amanani na wo sese asamoa tima yɛ program amana yɛ fɛ ayɛ de wo hunu amkyerɛ na ɔyɛ o hey na onu bie new fm na nipa no bɛfa wokɔ na program yɛ a wo yi wonim sese wogya sɛ program wo yɛ na sɛ ɛtwi nipa ba atiefo ba machine so na chene bi no wugya program we ye na time we so na nipa gya tia abesan de nipa na edi wuwachi na akodi new station na wakɔ no nti mekase usikani hia ho fama wajatum abusua tiai na unim na menim enti emanfo epesika obi wɔ hɔ a onde ohun ne sɛ onya sika abrabɔ no ebeye yie ɛyɛ nhun sa nkrɔfo na sɛ na wɔn so odwene na sɛ na woka obroni se woni answer all questions not that enti sada sikanti me mabiase bibia mu ayɛ sikanti me bibia mu ayɛ oni sɛ ahomaso nti nipa bi bawia so timi fra asase so ntem onim sɛ edida ho nti obi bawia se utimi ni kyɛ abrabo mu nsɛm ne abrabo mu nneɛma nyinaa gyina saa nneɛma mmiɛnsen obro ho ase wode ho ma na ma wani da hɔ a me ni wifo anante okay say baby me catch us my police adwuma da tell my depot as far back 1984 was it 84 85 na me one friend bi and me nimba bi owo oda so police adwuma mate say so headquarters of police carpentry shop no a tradesman we call them tradesmen drivers carpenters shoemakers tailors and such people they form tradesmen okay meka ise brebi o ka se mini aduane bi na aduane mi dia ma hwe mu beda ho na me fast se di me see fast na me active no me more and more active okay can several times e fi mani da ho di mani se aduane no e bia mi di yan kasa be mi da so mu di sa me kan se bi kire wo se de ma yi mi prosi adwuma mu a man face problem e ya ho brase na ho fama na me wo e de ma mpanimfo am ko tu quotation bi kire wo se time am problem ba ya na e panyini ba ho ka se opon se you are too young to be spoiled. Yes, go back home, start something new and you'll be successful. Start something new, no? It's a word. Go and give yourself up to another thing. Fa ho koma adwuma foforo. Mitie papa no na me bae me de me ho man. Ena ma me ne ote ha nei. Men ko police bi mu awu. Bi mu tiase. What you say?
And then nipa ba ye nya adwuma nya ene wiase ne de ayeden bia gitum o mu ni ahofama obi a mpɛ sɛ ɔde ne ho bɛma obi a pɛ sɛ obi nya na kwa ntɛm so what you say ɛne mo nemri katu a aba ɛwɔ abrabom otiwe ne wunyu su private car wo ekolo wuyu su so enche na wawu emu ne ehin fa wo ho ma abrabɔ start bibi ye de wo ye ni yie enu ade wo bekɔ anim me kyerɛ wade ke ba kura mbisua adwuma papa ya ni fie ni no we wa ya se o scratch school na mo so abodam on the start scratch school ma first konko na de na de twitwa bo no de kotam twabo na manfo so abodam papa we de ne ho ma abrabo se ne am kase oni me ne fie bene oni me pa na owo ka bi ala be kwana osimi so okokyera witimi di 3 days wo kwan so onu wie tira heye fitafo be pia na ne me kan so wuti a wo sere ansa na okofa dwafo bi obesim dwoda okuada sabi no di dwafo ba bi kurema waba wampa aba wode ne ho ma abrabo 3 days men maka kire opa bisasa ansa na waduru tira sabe no mu lodu okua pai ha ansa na mu dwikira station won se papa ne de ho ma abrabo ene hwe de waduru uboni dia eye wo a ka aton ka do condemn tentem because I tete on se me ka pronounce word na ma kire mu na me bibia kosi baabi so on se me de mu fi ura example san na kire kakra papa ne de no ho man na otwitwa na de na ne ho yefi okotwitwa na de na oba hu na baka so wabadam ne wo mba bia papa ne do every year bi o san Highlander this we use new model last year they we use a different when for see me tumra na wa kyeresi de ahobrase ene ahofamma eni da ho eni nipa ba wiase udi 50 na ye den bi eni na ho minyane nene midi na mi wo ochena mepe wamre no ho asema brabo ono ama ne ho so ama brabo nti baby ono pe no pe so driver brabo ko o ma brabo driver no ebinim so obra wa de kyere eyampa no kore obra wa de kyere ofi wura bitima kyere wo atena start atufo a kyere se me start ma brabo sei ena edu sei ne so wa kyere bibi so obobre no wanya bibi an kyere a awa mo ni hie tama kyere se ma di polisi ma yeku adwuma do aburufu se me piska kwa aburuchiri enu nyina mmampa aba me ba kurim se bisua mesi adwuma de akoga bom me ba na me de kiosu wo ma na me nya sika be han da mo kwan wi aso fi bi drugstore wo wo kwan direct yi so ho na me han dan wo ma na me nya sika na me koto prot me go eno so na me san nya sika bi na me san koto prot foforo enum nam ne meti so se manya bibia kyere nti obra bia wade kyere obobra wan fa ho ama brabo no wa ma brabo ni ye ma bibia mfiri ma ma woni bibia be kyere de owo kyere mi hu yanka onim se mo start school mbako SS no bi ni ma de kyen bebre akorabo ni nti wenti man ku school nti de na ne obaka yanka wanya bibia kyere enso obetima kyere da bia wukosu a wanya gali kura anyeden endie anko me ka kyese na me di students na me kodan ne ho a obegedi cause wan kwa
Obra ayokun ampa. Obra yokun. We ase asase atisu nyina nema mienu na yede ne pa. Abrabo na heaven kro. Na heaven ne de edini yi. Abrabo ne de sisi kanene na ne ntese de ne nimafo mo bomo de no. Akola mfi du nsia na te private care mu. Ane de ne de mutima bo ne bia enye den. Na kanene de wo start abrabo. Won se yesi bo. Kofi bo. Bayire bo. Wo huya. Udua bibi na bibi na fifiri na beso aba. Se udua education enwoma sua. Ene de wotim afidi ye nimi. Tamba ye minim kwa fa so pia. Minim kwa fa so chinchim. No anse wo pia chinchim mama me na meye. Se ya disua. Enwoma sua ne de na ho. Eya na eyese ubenya yonko wa abrabo. Ayonko ye. Me pesi. Me pa potin yam ti hedi. Ayonko nta amwa me papa. Asa ya dodo kasa omoka. Ayonko fa tiri. Obi fa ayonko fa ne mu a bi kura ti nyamwa. Ebi kura ne yonko papa kura ti me boano. Kwaku. Mimi ni mobi ane papa de ne kwa bruchiri. Ose se no ne wadan fu tire jise medana kan ho ma won ne den. Ane ne ko. Wehu. Obi so na ma yonko sem so. Okudi efiase. Nti ayonko sem wa obrem no edini tiri. Mimi ye mesin ni pa by profession. Mini mobi e wasi dan ya mobi. Amani pa na be fa ne kwa bruchiri. Nso me si dan be mi ensa na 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 mani pa. Ayi ne aseda kwa no. Yi. Me ka say bi Sunyani ha. Wati so tie adwuma pa. Wote wa obi. Sompa. Sompa. Onim ne ameka. Oni me chiri. Ayonko fa tiri. Enti se wani da ho. Na what you da fanya. Na mennim. O fa ayonko a. Unye obi e unye afie ntete ya. Hwe de ayonko ne de wokɔ no. Ope ana wo mpe. Eje ku ba me. Ayonko edi mi koduru se ya. Ebeye me den. E bi ayonko na akɔfa ya ne bi ni America no no firi sika fie. Mo kwa abonten 100 Ghana cedis ne de man as. Na di sika. Won so wo kɔ no. Ya ma tengana. Tengana na yamfa ma ya mo obo pese di wofie. Ana mo yese mu di fon ana mo bi hia hase na mo kokuru. Mo kɔ no. Sabe mo kɔ ye bɔne bu okuru ma. Ye ka se ne papa no on fa 10,000 Ghana cedis meje ne ba police station obenya akɔ. Won so ahwe asase mu fie mu do didi so je se ikutina aboso me miensa na mpe nipa mana to no fofofo ansa na aberen ya be you ti on fa yonko no so mo wani ye den da ho ma ye nkoye ne ye koye ne ye de de nkoso bebra yen de be hye busua ni munyam ane se debi Abusua Sompa nie na Mennim nie asabi nie Yesua de bebre na Mennim se enkomo ne koso no onso so wadwenim ada ho mame emi ahoma no medi nkomo wo fia de ba onso frɛ na bisa asɛm a onu bedi nkomo enti asamwa wa hu se ayonko ede ahotoba etim so de ahokyereba obi timi fa ayonko sem so hu e ma de ne daachi bi anka obeye
ɛde abɔ ne bra ɛtumi twɛ ne sini ɛwɔ na bra bɔ akɔntum obi kura timi ya no ne de ahwere no se baako ne fie sika wɔ hɔ a obum se ne ya ma no so ne ya pagya no na wo de wo maame no papa ka se ya wo ye nkura bɔ ne sɛm a wugyae no I take your life off na ade baako e wabrɛbɔ mu ayehu paa no hyebere obi ade ye baako enso daachi etimi ba mprensa wọ́n sẹ́ mi di ká kàtọ́ sẹ́ mi kò yẹ polisi ẹ̀dùnmá yíyí mi ẹ̀bẹ̀ dọ́ọ̀ sẹ́ mi kọ́ àbúròkyiri ẹ̀fẹ́ dẹ́ mi wàhyẹ bẹ́rẹ̀ tọ́ so mmiɛnsa ne sẹ́ mi bí sùn ẹ̀dùnmá nà mi de abọ́ bẹ̀rẹ̀ bẹ́ẹ̀ si ne yà mi kọ́ nfi ẹ̀dùn sí so ebi so tìmi ba sẹ́ baako ẹ̀hwẹ̀rẹ̀ náà ẹnu ano abrabọ́ ayẹ bọ̀ no kura tiri so ka ho bi paa sẹ́ yẹ di kan ka tiri ho asẹ́ timpanimfoɔ se wotine akwani tinsa yenyani pua saa de na sekyere no okay se ofie ni mfie nya de kora enye de meme yibi yenyani pua no eno no enka na me ba ho manfo ta ka se ye bobra ye nhwe obi asaso ensa ya asa ebia nipa ne ya nanta ntina asa ne fata no oso na etene ana se bia wo ye bolege nti asa ne mu ne hina be fata mienu no aye miensa obi e bolege mpanifo ka ne sempo awono no ena ananta yes ena nane etene nti odi ananta ne sa asa na ma ne fata no wo so nani ne gina ho straight ebe fata ti die nti na hu se mfata wo ma wani da ho yes se we die me ya enye den emfata emwa me asamwa wo hu babia wo firi wo hu mpaboato wo hu ntare to wo hu so no dan han mo ba Sunyani ha no obi wie school ne papa ne maame di na chi be pay comfortable place man no se o han dan ho ama ne de aye den ade akọ school ade aye adwuma mpo wa wie school wo na mchi won so je ko ba no on ko pa boys quarters a ye firi koko dware sabi ye firi ko ja ye nan o se me pede bibia hyemu nti akwaje bosia bosumi nsia katua wonti nya bi kura nto aduane ni de ono so be han dan ma no bosumi nsia no na katua maaye na wo hwi aye mane no onso ye mane woje ayu ha na de adidi bosumi nsia na chi no boy ne de nyina baaye no ne papa so mfa nkoto private car wo so afi ne yebetew ayu asa na bosia de ko han dan ono so yate afirim bosumi nsia na kasen wo nsem asa wona ne ko ate kro uma woni da ho wode wo ho man obro ho asema brabo number no abusia na mennim bedi nkomo ni bi number ne 0543 989 989 0543 989 989 and 0242 0247 989 989 0247 989 989 0543 989 989 abrabom enkomo na yedi phones na du abrabom nkomo na yedi enti obamu a na so waba abedibi 0543 989 989 0247 989 989 Asamoah. hello
Hello. Good afternoon. Hello. Yes, sir. Me pacho jina so na me hwe. Hello. Hello. Yes, sir. Good afternoon. Good afternoon. Me pacho wapo mboko. Nyanko fandom pa. Ede nyankopon ase. Me pacho yeni nkomo udin ne baabi akase. Eja nansi yeni nkomo. Me chia no atiefo nya me chia ba fanso. Na mo je oso. Papa den kata ni mo ka bi se. O de papa bi en faton allergy te ale ka o pia fricha. Actually don't ask class o amana be mo mura. I thought that's what I'm going to make us say, a human being was the match, the beautiful question for Romisha being cut there. I go away, you are Juma. Then so, if you could don't want to be able by your sow, we are not, you go, you are not, you very far, but you couldn't do it down, don't know, Asia Boar, or don't know, sure, but far, or don't know, a more channel. And then what you want to do, Juma said, there's all kinds of home, Juma, and a French. I guess who you in okay. Yo, Minia. Elinti na meka ni da ho no wanse medika ka kire se madwuma eto so me yensa ne ame yi enti se wo kɔ baabi usi kwan bi se wo kɔ na ahwe kwan na wo kɔ no e bia ye kwantea asubontene kase ewum ensio ta ateche wum a menu ade na ese wo ye ese wo san wo se wo hu se sutobre ye nkɔ saa kwan ne so okay se wo kɔ so a by all means wo be hia hawo do nya ni nyina ana ebia obehu nanso sa wo kɔ na sa wo hwɛ na ebia ntosi ne wa ya afi baako afi mienu kwakuma nsa ye no ode afi baako atima anya taxi mfie mienu so wonya ne 3 rooms eno no sa wan hwɛ yie na aka sa wo so kɔ akɔyɛ ntina yɛ se uti ne obi tinsa yɛ nyeden yenyina yie enti sa ho no mwa wa ebia wo de yɛ nsa no dwuma ho ho ne am kire wi entemara na wahwehwe baabi foforo na de uti ahye se wahu na se enye maw na wo se no ana abɛyɛ a na mmerɛ na wo de bɔbra no wo se ni nyina wo fa ko ho matem sa na de na ye oba mame no obi nsa ni nkomo biem me pacho good afternoon. Me pacho say me pacho ho ye hello lo radio no na ye ni nkomo. hello Me pacho lo radio na ye ni nkomo. Bacho madum no. Me da se. Me pacho ma ye ntie we. Yo, ma fate. Me ka se fi be lungwa. Okay. Papa, ya mi shira o papa. Amen. Onya o ka se. amen Mama yo kodro. amen Nsem bi se nya akwala asem. Enya nya tanyina asem o. Eye wo ya. Wakata mama ko ato yem. Nanki ye benya mpa. Nka bibia. The church is fine. Na yem faso. Nyami shirao. Anyon konti ene wo bi so ya. Anso ni nyina mu na. Just say wo mu yo. Just a certain prayer asa. Ni ba ya nyom ene mu ti. Papa, nyame nya okese. amen Eda. Amen. Baba. Okay. 0543 989 989 and 0247 989 989 0543 989 989 0247 989 989 yedi abrabo mu nkomo me papa e wa ha enti ofra na wo asem bi apese oka opese obisa obisa onu bedi abrabo mu nkomo me pacho good afternoon. Yes, boss. Okay, boss, you need come. Yeah, Father, I can't. Me debate can't. Me can't say. Me go school, senior high. Boys be 2 boys be. It could be. Bonnie be on the show. Go to. Almost crazy one. Baako Father, any ni mommy about.
Abi na free one aka back no. Back with them 1 week. No that extra pay no. Children for na ekoye. Ekoka bi bo na omo frɛ ne father san omo de omo tabotia aba amna be ebebe no. Se wuti ta we chia. Wa ga obekɔ woni. Eno ka se na unfo. Pa uti pa odi tre. Aha. Okay. Father no ma tin pa. Na nya pa tin tie na ma fa kuto pa free. Me dia bome. Me ebe mi trima me de be nante. That's right. Opposite say everybody be tonenta afre me. Okay. Na me sia no. Amen. On kanu ho. Amen. O man ni bia no nya mo. Me de bia wa be chechire. Na me sia mo. Bye bye. Okay. Papa, yazi ampente munyeska. Ayampa. Eno kre. Bata mwanso musa bube o. Se ufra ase eburo so ntemu a. O si ufra ase eburo nso man kase wo pente mburu nso a. Hello. Hello. Good afternoon. Afternoon. Baba cho ho ye. Na me adom me ho ye pa na mo nso ho ye. Kristo nti ye ho ye pa. Ye ni nkomo e. Yo, ya da papa na sepa. Papa na mamira ho. Only a criminal. You could not take the more. Not the cigar, the comedy day 2 rooms to be. You coboka. Let me get a gay echo cheer. Gay the manor. And tell come the fine about in Cobuchi. Upon could not tell me, sir. Eba poa me na ahia nkwala no. Oka kire me senye ona ne pa na kwata awom. Dia be hwe me memba. Me ma no so mpapa wu. Na minye mo na sofa sa. Na ni nyame ayi madom kura na ewie school. Wa man bana hwene. Ankasa bia ma me. Wo ha litino gentuma sin ba akokora fufira. Wa man bita. Na me de tia. Nti papa ya mishra opa na neyam no yen bentie sanse wo ya be woken that's all chia nka omo be nchira nti me trao koso aka ma wona wonte ye no wonte ya mishra shira wo so ye sa program wo no e bia misa so ya akora na so ye tin ya mishra opa o ko Amen. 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 Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Yes, boss. Na bibi aboko there. Bibi aboko. Edenya aboko ase. Boss, you need come on. Abrabo there. Mimi ni baby am free. Nti bibi ha. Kami police case me jana kami no be ya san dia kama passion na msem atana. Empathy dia. Me dibem kura me di form pa ni na me passion. That's right. O ta ba de wa ma wani na ho. Dia be kwa ko wi. Da papa so na mpesem di ta papa so. Bisa. Abrabo mpesem di ta nse abrabo efono ana oba utimi ai se wa pa. Very well. Okay. Anu ntina meka ahofama. Se wonya de ho ma wie di a. Se twedi amponyankopon ne twa abrabo so. Wo hunya mekire. Kwame mpadu se shebre nyina anyepe. Ebi de de bi achi. Obi ahunya a wanya no. Ebia na emfiri ahotom. What is anyu weto? Me yina free so. Enti wo de ka obetie no radio nim. Enti de mi hu ni se. Minua abrabo ne awieye. Mpapa Kufia Sante, nyame fa ne krensi yi. O se nipa da obewie wa abrabo ye ta ma edi wosi abamna wakata so. Bisi ye kura wufunu kura kwasi wufunu timi firito. Na je se unwie. Enti se wokodu ba bi na abapa ba. Na minimo. Na abrabo no wantima amfa ho amma. Fa ho nyina ma se de ebesi bia na meye mafam de. Na wodi ani da ho ne ahofama. Ne ho brase bo brana
said ye be a trade ampo Yankopon. Bemoni be a casse, dear me ye we, and a we buy. That's right. Tell him. Madame home mine. Me free Mr. No House. Coming from nowhere. Going to somewhere. Coming from nowhere, going to somewhere. Abusia. So let me tell you. Auntie, as I'm watching a brief out of home, no jow whom now go home, Abrabono. We am the same shooting. Now, funny, sir. Auntie, say your mom, ya, your mother. Ya, ye. This a womb, ya, More bring ye. Brabom for no ye. Gabi. So my brabofon wa, a true maybe sebe, ye dear, and I be a maun sema. A brabon from one, my dear deba. A bamboo or bamubu. Feed a crowd, my bread, me name ye be. Auntie, now what bread ya can want to be yama home. Obra. It will Pepe, simply for I can't one what it. You wouldn't castle. It you wouldn't chess who wouldn't castle. That's the way we. Now, Tia see dear. So, who know dear near D, I may cry and young honam. I have bravo. You can't do not when I say, no, dear Ninia. Yamre, So, one how. Ewa Brabum. There be. Yanya home. Ewa Brabum. A home in the obeti magi. Mrequan way, my money per view, we are bre. Obeti magi wa home in it. Nanya home, dear da, Kusivi. Now, so the assembly be cemetery, yes, sorry, sir. I was sick. Police at Thomas. Asamoah. Me picture what dim. Me mammy fear for ma. Who Sunyani here. Me boy Sunyani her. Once my dick can't say name you no feel it. I started third one. And the third one I may have starting. Not in no fear per se. Ne buy a pong. No fear. Dinka maka crowd be yan. Nanko ye mana. One for me see no more life. Maybe I know if you come back to Nippy Motion if you could back home the deacon buy ye. Omunyama be more of a be more sawane, mammy, a be more enyamane, mammy. Could see the dra, Omujare. As a more, no more dress a camera, Bruno what area air fair. A tomb be an no din in Hoyao. And now, dear Juma, oh, what a crime for be more life. And I may mean, what man would you cling a crowd, oh, yet. Mamma can't. You drive on time, I said it. I said, my meaning till me bomb me bra, me quite just be a Sunday in my cockociano. Then, in the Tiwa, now my friend last but one bone, meaning, I'm so common. I am quite. Yamin funny crazy with him. Oh. I'm a man, so first brought none of me come was him. My coin, I'm so common, who was as you. One people with when dinner was no bunny pacuding. One pillars and 4 eggs and wasn't edges and one was saying. One one any good, one done a yokon, a mamma. And no now, see a fiddy a memo life on. When you are not going to auntie. Cohebra, could be an approach or fair. No case I change. I feel the crowd will be unconscious. I feel me be unconscious. No moment your life and I was not life and I'm on me, baby. You think I can't catch money without tired. Mona meant to channel. Said the OD. If it cast never done, I feel you will be unconscious. Me who say, Missy Cammy Pinion and San could did anymore. Me near my combat me. I'm simply kid and look at woman and female. Naka di basso, the friend who fell astra. So he's like, Aye. Sabina ne could take a basso. You know, if you hear no papa give. That's right. Nakasana, eh. Nasa, who was Sikano Mammy. Casana, some present. Me, no. Our brother, sir. Let your life surprise people. That's right. Yebehuna. Nanka wa nenye wo na be yewo. Yebehuna. Nanka wa nenye wo no na be yewo.
Wow. Lipu, let your life surprise others. Is that what here? And what's your idea? Pa. Why you okay? Atare beba so. Na me road me yonku bia me na ye fine, the boutique. Say one shirt 500 Ghana cedis. As I'm also interested be one. Aja ku ba. Uni be ku si trase. Benda boutique. Uni fa ko. Awai. Ukoma so ha bibiri ho. Benya so no de. Na kakra na ye de ma wo ha. De bietu. Enye wo ho pampe de bia. Ni ba bia ofri. Na woni ba bia ko. Nti ye kan brofu bi. Started from nowhere going to somewhere. That's right. Papa na Mennim atiefo da wase. Mama ya ye nshira. And Mennim se obi amfa bibia nto ni tirim nya niam amiensa a wo boss ro. Ani da ho ahobrase ana ahofama. Sa niam amiensa we. Em se wo bobra na wo hwɛ sɛ da bia de wo ye bia no. Sa niam amiensa we wo mu a. Hwe obi onam afukwan ya boso. Afukwan ya do. Kwanten ya do. Na owo nani na wahu. Nani de den. Eda ho. Na de obokwa akoto wo neti anana so amana kana no if not by mistake. Se nani na ho. Then bia woni da ho a utahu woni mu nsohwe. That's right. Chense bokwa akoto nsohwe na nsohwe bo abeto. Nsohwe ihia wawu. Baba wo obi abechia no na yemfa nsore. Na chia ni pa bibiri. Chia kakra bi. Chia be miensa bi. Chia madam Fubia. Mabra bom. Papa be microphone ma. Wa chia me, wa boa me kakra fine. Okay. Oyo ba. Ya comfort. Oh, Sunyani magazine, Adma Hotel. Fence on chifa. Oh, okay. Me to say could take care we ya me kasa me start ya one sister ni manka mantimi. Oh, okay. It's an electronics. Ye chengi to manual. Na ho na no ma me ne ma mitim bi ye ka na ne. Mitimi bi ma no ne Sunyani. Anyoka station frame una. Taji station Sunyani oba main station ho o station ho frame una. Okay. Okodo man station frame una. Okay. Obrikum station frame una. Ya nyame nshira mo waduma wo ye nkoso. Amen. Me shia ma me fia poma route. Abisim. Okay. Ichia mi nua mu nyina ya wodo ma sutia no. That's right. Ichia obia. Me shia director nso mi ni no. Yes, he da wase. Nyame onhira na onte na nimu nchira. Amen. Ye da se wanya bre e de amaye. Ene wono mu a wono mu bedi nkomo nyina omanya so mfa so. Na megidi se wotaye ba akwa nyankopon do ba wiase no ene afofele. Nyame nchira. Abusia midin ene asarba masabi ene